Yada Appiah Pamotintin say Kotokuja Rampon as say. Was I say what sample Yamwa Christo Yesu Yadana say. Say and aya afofida aya bosumi atwatwo awo efie pinu ne aduasa aduonum yansa emu ena ya da pona ema Ghana emanyina ena ya akuafo da kese a omanu nyina ya se Ghana akuafo nyina enmonyam so ena aya New-Edubiase aya Asante Kromantam no bie a waye tutukobo so a Asante Mawura ena wodan no no som no anuti aya New-Edubiase awo afahye bia afibiara no wo se ede edai enyamapa a ewo New-Edubiase ase na afidie no eye enkabomu ma empuntuo afahye nyina eye New-Edubiase Divisional Council Amanyinase Festival ena yedie na yeka Amanyinase a Amanyinase afahye akira se oman no nyina so fapempa oman no betumi agina so na oman no atumi anyini na etumpon na aye krabahwe anuti meka said the rock or the foundation of New-Edubiase and that's a fano and a yes anuti ene eya epotra edaso ene enkabomu ema puntu sa dwumadie yi ena ma hene na say wahene wato ne nsa afra ne manfo nyina oyotufo obrempon wato ne nsa afra ne manfo nyina wo akwantuo mu wo amanfofra so wo Ghana tam edunsia ne nyina mu so wo fa wo nanim onyam emra na yenkeka yensa ase yamwa ne vampire puntuo ema yekuroduan anuti ene editri ene atwetwe ro bebre ena ababedru New-Edubiase a dwumadie yi yade eseseso yamadofo nyina akwaba yabamu ne hwa adese
afa yemfa kuro na bakwasem kakra na yemfa engum se wo hwe a na yesetete no Edubiase wonmo chase edifiri asanteman so na wonmo difiri a wonmo diko piemu ewo asante dwaben na dwaben wono oba panyini bia na ye friend sepempamago wonne ne ba tutu akato wonmo de wonmo ete wonmo efiri dwaben ho a wonmo wonmo chidifo etuye na wonmo kɔ wonmo anim wonmo kɔ wonmo anim kɔbɔ wonmo sisi wo ba bia na ye friend se asuminya ansakra na satemo no na asante menra ose tutu eso aikon a wokon ye na afeye odi nkunimu se wo hwe a ansa na kon no beba no na opemso ama won masase bi se won nkonkotena so a asase no yebeka se na ye kwaye na wen die na nye nua yemom na ye emme na ewo mu a nti na ada ne mme kwaye enu nti edi a na eda bia ye omkotena yeso no eye mme kwaye na enne kasa wo so nya kwasi broni obefrafra ye me nti no ene ne ye ye fresa bia ye ne se be kwaye enu nti hye no so pa ma remfi so twemu a nanan ma na wono ewo abrimuo sehwi wono ate wono ekɔ ba bia ne ye fense abedwum empremprenye na enei sawhwa ansa na no ɛhɔ na sa atem kasa na asante ni akɔpon ama wadi ɛkon so nkunim ɛde afa nkoto awodo bebre kwawu pepiase ɛyɛ apiapem manfe wasa kwaben ɛne wasa heman nom enyina na owura bi a ne friend se oduro panin na abedwum hene wɔyɛ no wɔfa ase pa eka achapa inesi buni beka nse 17th century mu na eno ena wonmo de wo hyeso agi abedwum wonmo akonwa ye friend say abushendwa edifiri wonmo ensabu na eye oyokofo wonmo akonwa a ebesi ne yie eda so aye wo dia na eno no na sa akonwa ne ma wonmo tumi e ma wonmo ahenie ni di mu na eye kese amanyosam ene bibia mu a na ewo abedwam mu eno ne ne yie wonmo ede wo mani kire mu a wonmo kobo wonmo sese ewo ba bia ne friend say New-Edubiase a eye ne New-Edubiase fo yi wonmo New-Edubiase fo no ena wonmo echekere saa ekuro no ensase a wonmo ensa kan ye libie no wonmo ensa kan ye no na efiri ohene a na wo dompase a ne friend say na tabiri ejin enu ti dompase hene won ebo a won ema wonmo nya asase ya wonmo ekọ ya omokotena so abakwasem ne tete echire mu a adanseman so na eno ena ye kura friend say adanse wonmo ekuropon enti adanse city e wonmo kuropon ene adanseman so Erade basa ebremu sabo beka ya Erade basa ebremu se Nyansapo ya kasa abakwasem ya a mo pe erade basa na abakwasem etie no no uko Nyansapo YouTube a wonsa beka ni nyina enu ti besi ne yie no Edubiase ni afibia no obomoden se de be ya adanseman so obey ko no ya amamre ene amane a esefata ede ahye abushendwa a mekan ya na ye nuanom abedwamfo wonmo dia 17th century no ebesi ne yie abedwamfo wonmo akonwa no na de tie nie no abra oduro ne ye giahyew stew edin a ye de to so no oduro ni guahia wonmo stew no na eye Edubiase ehonom na ekaaye ede besi ne a eye nuanom ayokofo wonmo akonwa chese eno eye etire abusuaniti a eda ano na chese eno no yeguso a Nyansapo yesane Edubiase abakwasem emadwemba ekwan so enti abadwam stew a meka yie no ebeye oduro ni guahia stew a ewo New-Edubiase a eneye eda so dawa eye oyoko abusua no wonmo etire abusua etire a eno wo ho se wohwa ansa na oduro panyina na odi kan ye no wo beto na no nse do afra ne ntuma e wotintin mu no aje se ne wo fa se friend se asiama guahia a odi kan ye wona obaaye ebeso mu e wa abedwam a wo betena so adwumaden ene nkoden e de eboa ma ne ma konkan ye na wo sha oguahia ye edi a wonya ye no atete no godu pe ye ntinya nwanwa sende New-Edubiase wo mutu godu obeye wo hene a na wodi mu oya hemfa wo mutu di sika kokɔ eto won masem de bo abosene ene ade no na saa na ye friend se asiama guahia wodi kan yi na wodi bito nasene enu nti ene ma wonya edi oguahia ede eto no so a eye title eda ho ede besi ene ewo hodomo enti so we New-Edubiase a na ye se afri adanseman so ede ba ya ene nei aba bedu a abakwasebo no enye asemketwa kakra beka ne ebetumi di afa Edubiase ekuro no eho eno no I
That's it, good. Be I know surrender now, nice show. Ausha, Ugwesye, Edia, when Yana, at a Teno, go to pay ye, Tia Mama Sende, New-Edubiase woman to go do, or by year or here, now would dim more him for 1 to be Singapore, at 2 1 month in the bar was any idea no. Now, Sa, Nana, your friend said, a Siama, Gwesya would decan ye, now would be to Nasane, and Nunti, and the Mawinya, Edi, Ugwesya. Ede eto no so a eye title eda ho edi besi ene ewo ho no it is already New-Edubiase a na yese afri adanseman so ede ba ya enene aba bedru a abakwasebo no enye asem ketwa kakra beka na ebetumi dia fa Edubiase ekuro no eho eno no
no Sabre there. I want to pass up as a command. Nana, what do you know? A Savana, I went and said, it's no more money. Because I don't know. Now, imagine on some Islam. Omane, Omu president. A fay and Omaba bedroom. Aya Abdul Salam Yakubu. Aya Papa. One way and a medium Saudi Kai. Then they all have to be, you know. One way, no. Now, no. Aha. Young Conqua. Mo. Aya football club. By our dear Edo.
for anyone yam. Eba betai Amanyinase afesei. Ode betai nana Edubiase. Aine. Echi. Appiah. Yo, man, and then one try a swing. Sandy and Godo. And I came no more chat. Nah, ya broke a ground. Or in it's not Siano, or in the best as a baby, that ain't Siano. Openima wo busumini. Ya
bio. Safofie a etwatwo afibiara no ansana awukude abano. Sapra no na yeshe Amanyinase afashanu ase. Enti edrusu a yempeni kwase ademu esi inti obiara inye edwuma ebio. Safofio igrei arana obi ara wa wontapo gare wan shenta bifita. Sada krono na yenrenuane papa biti se etani nkosiama wodi efrise yesusu se ya wanda Amanyina afashede enkabo kibre edibiasema bio afashe ibuama afibiara akobofo dodrono ebefi inti imrantia ni ingetesi amowaha se Amanyina afashe ibusu a ema obiara enya basabese biara efrise Amanyina afashe tre enkabo mne asumbi medamwase Mobanka mabakwasem say no be am body ti amana anya akono Joshia isasu subio say wahenia fatal na wa ho brase na wa butrenti wugina konson so tutu prenu ma tudro sai na so ne prensa so no hukumu adu ma pempem ma won petu hwefo fetu da ho wono no wo be mem wo ya biase ne hyekan ade biase ba no ade biase sunsum kita wo sen kita ne wo yire wo nsam na so emfiri wo nsam da what does it so? When you need you, who says so much? When they change Nyansapo, and if you Kasa, you are all welcome to New-Edubiase, the district capital of Adansi South, which is gradually becoming the second fastest growing town in Adansi. Mr. and Mrs. Sweeney, as well as Mr. Robinson and wife, Miss Beth, for accepting my invitation and joining us here today from the United States of America to celebrate Amanyinase Festival with us. A big thank you also goes to the massive turnout for the health work and the aerobic yesterday. Those who could not join really missed a lot. Thank you, Ohinere Messiah Siedu, Lowen, Honorable George Odro, Ohinere Mary Brick Ryan, and the old Ghanaian football stars who join us for the workout. Courtesy Abdul Salam of New-Edubiase FC. This week has been very eventful, and I commend the various committees led by Nana Keteche Beua, as well as Nananum for their outstanding work. I also appreciate those who travel from far and near, from other parts of the country and overseas to be here with us. Ladies and gentlemen, the Amanyinase Festival is a symbolism of a large tree shade, Amanyina, where individuals gather to find peace, comfort, and contemplate on their personal growth and the progress of their communities. This festival serves as unifying force among the people of Edubiase, promoting a sense of togetherness for over 200 years. It is an occasion to express our gratitude to Almighty God, and most importantly, to plan and discuss developmental projects for the betterment of Edubiase. The chosen theme for this year's festival in Kabuma, Mpuntu, calls upon all of us to unite and work together to elevate Edubiase to the desired level of greatness. I believe that you've not come only to celebrate with us, but also to contribute meaningfully to the development of New-Edubiase. Your presence here today is highly valued. Today's event is not just for a celebration, but also an opportunity to unite Edubiase in line with the theme of our homecoming celebration in Kabomuma Mpuntu. Let's all align with the vision of the Divisional Council to uplift New-Edubiase. Honorable Minister, New-Edubiase is endowed with natural resources. Our major problem is to have income-generating factories like coconut, oil, rice, and toothpick processing plants,
to be established by government or any other investor, either from New-Edubiase, to provide employment opportunities for our youth. I also welcome citizens and friends of New-Edubiase who can contribute ideas to make this vision a reality. Unity is crucial in turning this aspiration into tangible achievement to allow farmers in this area to add values to their agricultural produce. To become food sufficiency, Honorable Minister, we will continue to utilize the natural resources at our disposal to embark on Operation Feed Yourself, which will enable us not to buy food from the outside world, but food produced from New-Edubiase. We will cultivate our lands and fill our market with food produced by our own local farmers. We will grow what we eat and eat what we grow to eliminate the need of food from outside. As much as we strive to achieve the highest score in West Africa examination school examination within the region, and to complement the Vice President's vision of digitizing the country, Honorable Minister, it will interest you to know that the entire student body of about 2,000 of New-Edubiase Secondary School or Senior High School has only 2 desktop computers. And no wonder the school has never ever written any WASI exams on ICT. The ICC Center of the district capital can also boast of only 5 working computers. I'm wondering how this can contribute to attain the greatest vision of the Vice President. The George Amuyi Foundation and Nananum is donating 20 desktop computers this afternoon to the headmaster of the New-Edubiase Secondary School based on the appeal that came to me just about 4 days ago that the school has only 2 working computers, desktop computers, which is not even very good for the school. Quickly, I picked my phone, did some 2 or 3 calls, and within 3 days, Nananum, in conjunction with George Amuyi Foundation, this afternoon will present 20 pieces of computers to the New-Edubiase High School. I am therefore appealing to you, Honorable Minister, to assist students of the district to be abreast with their counterparts of other districts. Honorable Minister, Nananum and citizens of New-Edubiase are grateful to the government for awarding the town's roads to 2 contractors early this year. Our worry is that only 1 contractor out of the 2 showed up, and the other who even reported and started construction of drains has also halted active activities on site. We don't know whether he's on break and is coming back, but all indications shows that he's not coming back. We are again plead to your good office to ensure the commencement of this project. Honorable Minister, we are also aware that the New-Edubiase Sports Stadium has seen some work started again. It was actively for about 2 or 3 weeks, and the contractor has also left site. We just don't know what's happening to Edubiase. But we hope that there could be something which is actually driving all these contractors away from my town. Honorable Minister, we again appeal to you to look again at these contracts that you have awarded to these contractors, who is to make sure that Edubiase also have its fair share of the national cake. Emphatically, I wish to state that, Honorable, the degradation of our water bodies and land caused by illegal activities will not be entertained within the Edubiase enclave, and therefore call upon law enforcement officers to take strict measures against anyone caught violating the government's ban on illegal mining, and also known as galamsey.
drug abuse, and teenage pregnancies are social challenges that significantly impact on the lives of our youth. My appeal to you, Honorable Minister, is to support our youth to establish employable or skilled education. This is why I've allocated a 10-acre land to be used by the state for the construction of technical and vocational training education, TVET, at New-Edubiase. For the past 3 years that this 10-acre land was allotted to the state, nothing has been done. And our youth are still going about doing virtually nothing, and the vices of society is just staring at them. Finally, ladies and gentlemen, culture holds the essence of our identity, values, belief, and tradition. Preserving our cultural heritage is very paramount as it forms the fabric of our society. It is therefore imperative to nurture and celebrate our diverse cultures so as to foster unity and create understanding among us. My gratitude goes to Edubiase citizens in Europe and North America for their contributions towards the development of New-Edubiase High School. Your response and willingness to support are truly commendable. I will encourage all Edubiase citizens living abroad to regularly return home and invest in our people. May God bless New-Edubiase. May God bless Adanse. May God bless Ashanti. And may God bless Ghana. Thank you very much. Dubai, one more year climate change. We must sacrifice and then issue no time our pay. We are not so time our pay, and then you might massacre climate change in the idea here in Ghana. Until what you the 9 hour horses here now, me if you want Banra until you didn't come on Sana Meba until I hire me bed when in Pan or Secona Kojama and then Mummy. It's me by Nana, the old kind of my church will make my usual, and then your factory time my church or me phone you so my bobo on Marco. The kind or contractors now or the road number miles or mobile number. And Padaroma, many DC, Yadi Komoka crowd boss, you know. Contractor Bakwa or buy minimum the currency are all some of you may no cabinets. New-Edubiase Appiah no my approve some it is a contractor no my nana. The choir made in a cheap now, her so baba. Now, I bet to us because why you drinks, you know. I'm sarcastic of starting why you man. Bakuna won't buy the minimum the crumbs and you man won't pay. So one part, you better be full say, I buy contract, you know. Now, one mission, and you're quite dorsal. I'm saying 12.7 kilometers. 12.1 kilometers. I idea, you bet me I am managed in 10 times, and I would room. Okay, my trade, you buy one now contractors on other sites. There will boss should be any computers as someone will say school no a bin hot. Computers no your friends here, I'm buying at the scene and so say Mofrano or Bushan, the no say Maubia computer. Now, maybe Sir Headmaster says here, I'm saying a young Medruha. Now, the core and crying, and also so many minister or her so education minister should be the Hujuma. Now, and they said I can't bear for computer and the idea. So once you are, and there's a Colano, school or coin or one coin anymore, you are. It's an also so no, Metuhan among the Kudru and crying. And now, we bought. Sports stadium no so asem kakra see America say there manya ntia contractor no owo ho owo so awoye adwuma ntiam se nana e wo say be ni ekod ho na wan so betumi a ma ahemfu nkuma ne bi na ma wo mo no contractor no so ne no be kasa say be oba no be free adwuma se a e wo so oba hemfie na uhu no say uhu no no say adwuma no wo ye
na ogyina site no ɔyɛ na wonka yɛnka hwɛ nkyerɛ wa sɛ na sɛ ɔmae ɛso ogusu abɔ adwuma mebaeɛ mahu sɛ nkwalaa yi a ɔmbɔ bɔɔl yi mmeranteɛ ɔma bɛkyia wɔ kama nkyɛ New-Edubiase bɔɔl no a moafa no a mobɔ no ɛfɛ nkyɛ bebree na mowɔ premiership ɛm sɛ biribi nti moaba fam kakra na mewɔ gyideɛ sɛ ɛnkyɛ mobɛsan pagya mo ho so biom na moasan kɔ mo anim na football no mmeranteɛ no ɛyɛ adwuma kɛseɛ paa o anka no na ne yɛwɔ sukuu a ne yɛsɛ nkwaraa a mobɔ bɔɔl deɛ monkɔ baabia enti wɔn sɛ ɔbɔ bɔɔl a wɔma sukuu agye sɛ fie ara yɛbɛbɔ bɔɔl no ɔba ɛnɛ deɛ bɔɔl no ɛyɛ adwuma de akwaraa bi wɔ hɔ a nyɛ nwoma na ɔyɛ sɛ ɔbɛsua obi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔbɔ bɔɔl nti ɛno deɛ yɛbɛtu ho anammɔ na stadium n'asɛm no so yɛayɛ na nkwaraa no nso atumi anya wɔn nsa no adwuma na wɔde ahwɛ fie ahwɛ abusuafoɔ na am sɛ wokasɛ mu no nso woka asɛm baako sɛ ɛnɛ mmeranteɛ ne nkataasia no bebree nyɛ adwuma nyɛ nti no nka yɛbɛtumi a yɛma income generation activity mmra New-Edubiase na wode kuayɔ ɛna wode afiri aseɛ fi sɛ ha deɛ nana menim paa kuayɔ deɛ moyɛ ho adeɛ papaapa nana wodeɛ megye sɛ mu a ɛwɔ mu ne sɛ ɛyɛ nana adodankɔ Akufo-Addo aban no wɔde kuayɔ si n'ani so paa planting for food and jobs a ɛtɔ so mmienu phase 2 no yɛfiri aseɛ wɔkɔda na di wɔm sɛ tamale ɛma me ankasa nana me ne ne to anammɔ ɛba National House of Chiefs ɛwɔ Kumase ɛbɛsrɛ nananom sɛ wɔn ma nsaase na yɛma mmeranteɛ no ne nkataasia no a wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ kua no nkom ɛnɛ deɛ kua no nyɛ deɛ baabi a wokɔ a wonya sika biom abaa no de sika ahyɛ mu nti yɛayɛ ne sɛ ɛyɛ one of our pillars. Indeed, you are launching a strategic growth for the next 12 months. Agric and a key. And I'm here to Yakuya Nubi. And you know, say, a branch of the person or Yakuya Nana or Mawasoti. Now, all my mere supermarket and now they have minimum share of America. You didn't come back. Oh, Mamma Soti, America, Sametu, and I'm minister for Agric in Obekasa. Now, and Sasia or young man, Enko Yesika, Munifama or more. The move in Nubaino. Yɛne nananum anan nsase wura no be ɛkyɛ a wɔn nso benya wɔn nso kyɛfa wo na mmeranteɛ no atumi ayɛ kua no bi nti ɛno deɛ ɛyɛ planting for food and jobs phase 2 no ɛyɛ ade a ɛyɛ adwuma paa na ɛno na woka sɛ ɛbɛboa yɛn sɛ yɛbɛma value addition abam broni sɛ adeɛ no wokɔyɛ kua no nko ana woyɛ na sɛ mfa nsakere bi ama na kyerɛ sɛ nnubaa na wotɔn ɛno sika nim bebree hu biara na value addition no na wabɔ so eti me minister for trade nso bɛkasa ɛyɛ KT Hammond ɛm sɛ ɔdeɛ ɔwɔ bɔkyi ha yi a KT nso deɛ na me ne ɛwɔ London ne ɛbaeɛ wabɔ so yi sɛ 1D 1F no ebi nya ma ha deɛ a ɛm sɛ bi wɔ ha meboa nana bɛti yɛbɛhyɛ mu kena sɛ value addition deɛ tɛm deɛ no yɛ ade papa enti nana wo nkɔmmɔ a wo ne bɛdi a mede kɔmmɔ ɔmampanin no ɛho mboayɛ kakra a megyina ha yi a mɛtumi de ama no nana maba ha yi a medi afe maame nso meyɛ minister for chieftaincy ne religious affairs yi memfa me so de deɛ ɛmfa nsɔ so ɛdi kan yɛ afirihyia pa a mede ama mo mɛsan ma mo biom nana m'ani sɔ ne ɛyɛ ma hohoahoa sɛ nana mabɛtoo sɛ wote akodwam na wote dwam na amanfoɔ bɛkyeakyea wo ɛma yɛ festival no ana sɛ yɛ culture no ɛma ɛkɔ soro ahohoa bɛka yɛ ho yɛkan ebinom twa kɔ aborokyire yɛhwɛ yɛkenta yɛfura yɛntaadeɛ yɛahyɛ ne nyinaa ka ho ma yɛhu sɛ yɛn nso yɛwɔ bi kyerɛ yɛwɔ bi ka nti ɛyɛ ahensɛm ne yɛ culture ne yɛ values no deɛ nana yɛwɔ sɛ yɛbɔ mmɔden ne yɛsɔ mu den paa nyɛ fɛ ne yɛkɔsua firi kɔsi bere no hɔ sɛbe wɔn baeɛ no na yɛ ankasa yɛwɔ kwan yɛfa so yɛde ɛkyekyere yɛ man nti yɛntumi nkɔfa wɔn deɛ ne yɛntoyɛ deɛ ne ntwene nti mmeranteɛ ne mmabaawa a mowɔ kurom a mesrɛ mo momma mɔne nkɔ ahensɛm so na momfa ebuo ne anidie ma nananom mpanimfoɔ nanahema no mu na wɔn nso nya ahoɔden a emu odum fa nhwɛ yɛ so mebaeɛ mahu sɛ chieftaincy act no emu ɛnyɛ dene papa mimi so ano nka no nana frɛ wo anaasɛ nanahema ase bra ahemfie a wo ne ho ana aka sɛ wo nkɔ ɛnɛ deɛ nana frɛ obi a wɔsɛ ha me nkɔ ɛnɛ democracy aba paako police station yɛnyɛ ne saa ne biribiara yɛde kɔ democracy nana no nso wɔ ɛkwan mfa so ɔbɛde kyekyere ekuro ma ne yɛyie nti nana mebaeɛ no mahu sɛ
mpanyinfoɔ atwa anamɔ kakra na yɛnwie mate committee a wɔma yɛ ho nhyehyɛ nyinaa awie amendments to the Chieftaincy Act no 208 ne ayɛ awie yɛde akɔma ɛyɛ National House of Chiefs for a wɔn mo di ho dwuma nkaya mate ne sɛ ɛyɛ bosom yɛ wura mu December yi wɔn mo yɛ ho susua nyinaa me nsa bɛka krataa no wɔ me hɔ ɛbi office me nsa ka me de bɛkɔ cabinet na me de akɔ parliament sɛ ne bɛyɛ a nsakraeɛ a ɛbɛma mu ayɛ den no yɛde aba na nananom ɛyɛ chieftaincy no a yɛhyɛ ne de wɔ Ghana no so yɛso mu saa na aboa yɛ nyinaa na mputuo no aba ɛtɔ so mmienu ɛne nana ɛyɛ yɛ mmabunu no ɛno yɛ adeɛ ehia me paa me politics a me kɔɔ mu no ɛyɛ mmabunu no nti na me kɔɔ mu me ba mu na me yɛ babunu na me yɛ babunu akɔdaa na me de bɛyɛ sɛ mfi du wɔtwe pɛ kakrakraa na masua bɛduru saa mmere yi na sɛ yɛkɔ politics mu a wɔsɛ yɛtumi mpɔ mmɔden yɛgya akyirima no a wɔmbɛhwɛ wɔn ayi ama yɛn enti nkwalaa no deɛ m'ani wɔ wɔn ho paa mmeranteɛ ne mmabunu no na dwumadi a wɔn bɛdi ɛbɛboa yɛn no ɛne kwan yɛ bɛtete wɔn no hia me enti na ɔmampanin ɛde free senior high education ɛbaa sɛ yɛma ɛno ɛma abɔfra biara nkɔ sukuu no bi na ɛnyɛ sukuu a ka yɛn nyinaa sɛbe nka yɛnu baabi a yɛduru yi enti ɛno yɛ adeɛ a nana wada roma megye di sɛ moaso mu abaatan mu wɔ ha momma nkwadaa no nkɔ sukuu no bi akwadaa bi a wɔntumi no momma yɛ aso ntie ɛkwan a yɛbɛfa so sɛ aduane die mu odie yi o yɛbɛbɔ mmɔden na yɛmmɔ akɔ sukuu no sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn nso bɛnya baabi agyina na ɔde abɛhwɛ abusua de abɛhwɛ fie enti ɔmampanin adwuma a wɔdie no momma yɛmfa yɛn nsa nso mu yie paa yɛmede bɛsɔ soɔ ɛne sɛ baabi yɛduro no yɛana yɛhia obiara mmɔden bɔ ana sɛnea woka sɛ mpuntuo nkabom ma mpuntuo yi a mode afahyɛ saa na ɔman no nso yɛpɛ nkabom ne mpuntuo menim sɛ bɛduru mebi na binom ɛfiri sɛ nneɛma nkɔ sɛ nea yɛpɛ no no ɛnokorɛ nea woka a yɛn nyinaa yɛbɛgye ato mu sɛ ekurom ayɛ dene kakra ɛna bɛyɛ mfie mmiɛnsa yi deɛ sɛ mmɛka yi a na kɔbɛde no ma nneɛma yɛ basaa kakra ɛna ɛnɛ deɛ yɛtumi kasa yɛtumi gyina ha yɛsere yɛhyia yɛ nua ɛna 2020 bɛyɛ sɛ mfie mmiɛnsa no na ɛbɛgya wei wokasi yɛ mmra obi akora na wɔbɛsia ɛna ka aba no kora mma kwan ma wonsia ɛna yɛtumi hyia na ɛma nneɛma kɔ bɔne kakra economy no ɛkɔ fam paa mifiri aburokye na meba yi bɛkɔɔyɛ wɔn economy no ayɛ basaa na kakra yɛde ba soro yɛntumi ɛnka sɛ yɛkɔɔ fam no ntɛmpa no asan aba biom ɛbɛkyɛ kakra but emu no na yɛdi kan sɛ economy no te sɛ deɛ kora sɛbe ɛkɔm de nipa a ɛde asɛm ba nti aduanesɛm no deɛ yɛmpɛ sɛ yɛtoto no fam koraa nti na saa planting for food and jobs no phase 2 no yɛfiri aseɛ no nti yɛbɛdua nnubae na yɛma aduane na aduane boɔ wohwɛ food inflation a ɛkɔ fam nti no na nneɛma no yɛma no mu so the projection are good sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛduru next year no na aduane no aba wonya aduane di afei na yɛde food value addition no bɛka ho yɛde ka ho a na mmeranteɛ no anya biribi a wɔn nso bɛyɛ na wɔnyɛ wɔn nsa adwuma nti nana ɛno ne nkɔmmɔ kakra me as minister me baeɛ mpɛ sɛ me ne wo di saa nkɔmmɔ no na mmafoɔ so te sɛ abɛn wɔ adwene pa yɛwɔ nhyehyɛe pa na meka no COVID no ɛbɛsɛe nneɛma nti yɛfiri aseɛ yɛ na obi a wɔ sɛ ampa first half of Akufo-Addo deɛ na ɛfɛ na COVID no mae nti ɛde deɛ na ɛfɛ paa ne yɛkɔ yɛn mu a ɛna ɛyɛ COVID sɛ firinfirin ɔbɛbɔ yɛn po nti afei na kakrakra wobɛhɛ sɛ yɛsɛ firi aseɛ sɛ ɔhwɛ a ɛyɛ afei atwa mu inflation sɛ na nam 54%. Sesi ame no ka say eduru 32%. Nti eba for one sa. By July next year no na eduru be say 15 and say 12%. Ti kakra no ne yekọ. Eye GDP person no na negative COVID ne ba no and eduru 1.7. Yekọ by next year no ye be ko be say 2.8 and 3%. Nti yes, na ame charge ewie mu ayedin kakra but me gidi say sie nyina ye ka ho bom na ye de niam ma ko mienu ti say agric ya ye kan yɛde nkwalaa no nso wɔn bɔɔlụ wɔn bɔ yi wɔn nso nyɛ nsa no dwuma na obi ahwɛ no kakrakra economy ne deɛ ɛgye nim sɛ mmerɛ ɛbɛma aba sɛdeɛ n'akyi no pɛpɛɛpɛ ɛnti na meka wɔ awie a na mede aseda na ɛma wɔ na mede nkra kɔma ɔmampanin sɛ baba na mabɛgya n'anan mu bɛho ade fɛfɛ a wayɛ bɛho wodɔm a abɛtaa w'akyi bɛho wo nuanom a wɔn mu fifi apere abɛtaa w'akyi ne sɛkyerɛ na ɛsɛ nana wo ho ɔdɔ na sɛnea wo network no kɔ no saa na me so me no bɛbɔ kita hɔ me dwuma a bɛyɛ no networking deɛ bɛyɛ na deɛ wohia sɛ bɛba New-Edubiase no na mefiri na mekɔ me kurom wɔ Mfante
ti me ba na me nam no de bi ase ade bi a me fa wa na ye design kita ho no na aboa na o ma no so Appiah ti ye ma ma fi sha pa bi ya be o nhira wo na o nhira wo man na obi an so emfa so dwens na o man ya me nhira mu nyina me da mo ase pa na me ye no a mi wo se na wada roma ka me tia so aja obu me na mu se o se me ma bibi na wada roma o man pani ama me 10,000 Ghana cedi se me fa ma na o fa ye wa fa she na mo fa sa gunya ti ye da wa se 10,000 Ghana cedis and so dual dexi wa ye bi a wa de eche wonom edoso eguetira ababedu kiesa saba na se dabi Sunday go trophy or say suman in any and it's young for back home ever chain a man for now almost so euro and what see Nana Ewo Ebo Frabi Nana Wate Wada Roman Kautu Mika Ebe Min and Kabatra of Frey Yemua Enka Ebelebitu Eye Sukum of Fra Nana Essay almost could Daniel and say a Waka Tree Kakra Take now watch it. Father, we go my SCS school dying. Ya catch na say school dear and the many powdy ye. When you go school wow, the senti na ma dex. Ebiasan. Any amonocha will be answered. And if I ain't a my yina, you will win a pet and as a school idea, Masalia Pemo so. And young just say, Opia was so Usha said to be school time, I want it out for Muniha. And you don't go, and you don't go. Yana Ebuswa or Yano, a Dawson. Nana share, you say, your computers, Yania San School, Yana Mokan, and then buy one and Dama, or Babuabino. Say, only 2 weeks back, and a friend penny for it deeply kept. Nana, my idea, Nana go for you, or so about you. Computers, the enemy brain. The only man school for it, and come, the enemy, Uncle Crestle, and come. Yana Ebuswa or Yano. And also, if you baby, you look on me and supper. Dear Bakubi, I'm a bacano, I know a day. I'm a million. I can't say, we are not trying to so. The Patramon Survey, a Judges Foundation, almost so, and the computers, and Marco, and Juno, say, SHS, New-Edubiasehene'S, Yadema, Yabofra, Emma, Umu, and the Shiadia, and all, almost so, Yamia, Duma, I consider. In the pound swing, Mabo Umudi, Umusia, Nana, Ewa Ahifi. Nabra, that's the blue. And the third runner up is Nana Adwa. Nana Adwa. Bebato, now also was on. Oh, your first of Asia, Yababa, and your right, Yababa, Fefe, Abatia, Matia, or don't die, and I'm so bad the bee. Mo, Abasana to the face. Mo. The other buffalo, the best sled, and I. Uncle Swine, I'll be filling a mammy. That fee, let the bed and watch over her. Oh, Yama and Sam Emma, Yababa, Nana Adwa. That's the brew. Mafra, Judges Foundation. The Vato Yabra, na Odwan Casa Abiyasa presentation, and the Amman second runner up. Doris Apau, second runner up. Doris. Oh, Yama and Sam Emmanuel. And I know more would you media within her. Why are dear ye? Thank you. Judges Foundation. Ono Casa. Was it media yet in front of door? Afei. I am first runner up. Oven Kuka. That's a brew. Yase Nana Appiah Asamoah. That's a brew. Why are there? And also 43 TV. Let's go. Present it, yeah.
Police, I am primary. DOD, third. I am Brody Crook, DA primary. Bebato Omoa. Bebato Tia now for second. Run ya twani mu nyame nai ebu afaso enye de ya twani mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de